Uh, e na ɛnya hɔ na n sɛm yi firi ba efiri owura hasan ayariga hɔ na owura hasan ayariga wɔ no ɛna all people congress ana all peoples congress apc amanyɔkuo no dr hasan ayariga se, say, ya, ya so, na nkurɔfoɔ tae kae sɛ yɛfrɛ no ayarikɔf ɛno na nkurɔfoɔ de kae no paa ɔpanyin nse twween and sixteen maame charlotte sɛ ɛyɛ adeɛ bi ma ne yɛ ne ya paa so wɔyi ne firi aba no mu resi naa yɛre kɔ no we ɛyɛ amanyɔku ahodoɔ enti na nkae wosi wo ogyina mu paa na yɛ na wọn wa sɛ maame e yi f'a kɔnua sɛ nyinaa so eyi wɔn mo firi mu na wɔ se wɔ hɛ maame jenemensa a maame jenemensa deɛ ah fine woman ɔyɛ kama wɔ ni paa sɛ maame yi ɛnya de a wɔ benyin na firi mu kɔnpia so da wɔ se maame yi nti sɛ ɔnyɛ na tesɛ deɛ maame shalo tesɛ yɛn no no wɔ ni sɛ maame jenemensa deɛ ɔbɛ gye ne nkrataa sɛm nyinaa na naa mo yɛ thirteen candidates ɛna yɛ de squalify w� twenty sixteen so say wɔso wɔ ba full force emiriko a wɔde ba na wanoɔden wɔ ba bɛ yen ndc ne ndp piro efiri hɔ wɔn abɛba bɛ fa akonnwa no na ne nyinaa no ade si emma no kɔkɔ kɔntɛste wɔn adi ni ama na kɔntɛste a ye nhu ne bɔ berɛ ye nhu no n'ahohɔn deɛ okura ntiwɔno deɛ odi kan atɔ nkradia ama maame jenmensa wɔso wɔno deɛ ɔnyɛ oh, ne sɛdeɛ maame charlotte sayayɛ no no ɔwɔ gidiɛ wɔ ne mu n'ani da so paa c n d disqualify na wɔ ediɛ wɔɔkɔ yi wɔde keka ne bii bi ɛsi ɛni pɛpɛpɛpɛpɛpɛ na wɔde akɔ akɔ ko nkode nnyameadomu a ɛɛ afimpinu ne aduonu gana afo brɛbrɛ ɛwɔ n'ana akuffo ado nsɛm no wɔn ahwɛ ama wɛtum yi agyina ne nan so a wayi ɛne nsɛm a efiri ɛɛ apc amanyɔkuo ne mu ɛɛba.